Yɛma Ghanafoɔ akɔ aba na yɛnhyɛ kaseɛbɔ no ase. Yɛhyɛ kaseɛbɔ no ase a na yɛde awerɛhosɛm ana ɛhyɛ aseɛ de ama mo na monka fra paa. Wotu mmirika no aba yɛn Facebook no so, ɛyɛ DLFM 106.9 na wode message no nso atumi abrɛ yɛn ɛwɔ hɔ firi sɛ nsɛm no n'ahyɛaseɛ no ayɛ ne ho pictures and videos of Hinogan. Wohwɛ nhwɛ ana woyi w'ani nso a ɛnyɛ yie, nanso yɛbɔ yɛn ho mmɔden a ne yɛde asom Ghanafoɔ saa pɛpɛpɛ. Ɛno nti ne atena ase. Awerɛhosɛm no emu nkyerɛmu nie. Awerɛhosɛm a ɛfiri Gomua Ɔsam kurom, ɛno no ɛwɔ Gomua Central mansin mu ɛwɔ Mfimfini mantam mu ba ɛkyerɛ mu ɛsɛ ɛdan bi atumi abu ama nkwadaa mmienu, baako ɛwɔ afe baako ana baako nso ɛwɔ bosome baako. Ɛdan no adwiri agu nkwadaa no so a wɔn mu nyinaa ayam dworobɛɛ ato ayanom ɛwɔ nseɛ do a ayɛ awerɛhosɛm yie papaapa. Na saa awerɛhosɛm wei no, wɔn akyerɛ mu sɛ ɛnɛ ɛbenada awia yi na esie. Na maame a wɔwo nkwadaa mmienu ne din de Sofia Ata, wɔne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ na wɔkyerɛ mu sɛ wɔkɔ adwaeɛ sɛ wɔkɔ akɔdware kakra, na wɔberɛ a wɔhyɛ adwaeɛ hɔ no de wɔte ya no sɛ biribi agye yim. Na ɛno na wɔdi mmirika baeɛ no akyerɛ sɛ ɛdan a ne mma no mmienu dɛm no, afe baako ne bosome baako, mmɔtafoɔ mmienu, ɛdan no atumi adwiri akum wɔn mu mmienu nyina. Kyerɛ sɛ ayɛ awerɛhosɛm paa. Na abusua, woba Facebook no so a wɔho Jesus Christ of Nazareth na wode message nso atumi abrɛ yɛn ɛwɔ hɔ. Na yɛ awerɛho. Facebook no so yɛ DLFM 106.9. Na ɔbaatan a saa bere ne nsoro so atwa sɛ ewia ɛyɛ Sofia Ata. Wɔkasa no, wɔkyerɛm sɛ awia yi wɔma nkwadaa no aduane adi, ketewa no nso enum ana wɔhu sɛ wɔn ani kum, nti wɔdɔm kɔguu dɛm ana wɔfa abɔ pa bucket bi kɔ sɛ nsuo sɛ wɔkɔ akɔdware. Na wɔhyɛ dwaeɛ hɔ nom na wɔte sɛ yim, nti wɔberɛ a wɔtu mmirika bɛn no akyerɛ sɛ ɛdan no a ne ma no mmienu dɛm no ana amem kɔ fam a adwiri akum nkwadaa no mmienu nyinaa. Na ayɛ awerɛhosɛm papaapa. Na ɔmanfoɔ ne adehye a saa berɛ wɔn te dede no, wɔn tu mmirika bae ɛboayɛ ɛma yɛtumi ayiyi ɛyɛ kronkron mmɔtoɔ no ɛde firi nkwadaa no so a na nkɔm nso sɛ bi a nkwadaa no bɛnya nkwa, nanso baa mu wɔwɔ kuradeɛ nkwa ntumi nye. Nti nkwadaa no mmienu deɛ, sɛsɛyi wɔn mu amu ana yɛtumi ayiyie afiri ɛyɛ kronkron mmɔtoɔ no ase a ayɛ awerɛhosɛm paa. Saa berɛ bodies no mmienu yɛafa ɛde kɔ Agona so aduro aban asabea mmɔkyere ɛde akɔhyɛ mu, na nhwehwɛmu nso gu so a ɛrekɔ so a wɔn mo hwɛ mu ahunu sɛ ɛba ne sɛ na dan no ebu saa. Eye witness, wɔn a gyina hɔ bie, oburoni sɛ bystanders, wɔn ne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmɔ akyerɛkyerɛ mu no a Awurade awo ɛya emu nsɛm nie. Ɛwɔ Gomua Central District, ɛyɛ Honourable Nana Yia Kwansa ne mpɛsua so na saa awerɛhosɛm asi. Mepatɔ anadwo bɛyɛ 9:00 na anadwo bɛyɛ 9:00 na menya nteɛ sɛ atowerɛnkyɛm bi asi ɛwɔ Gomua Ɔsam kurom. Mekɔɛ na ɛyɛ dan a nnipa te mu ana saa ɛdan yi abu, na ɔma no a wɔwɔ dan no mu yɛ abaayewa bi a wadi mfie 45, 25 years, a ɛdin de Sofia Ata, but ne kɔn nim amanfoɔ de nim no paa, wɔn nso yɛfrɛ no Abekuma. Saa Abekuma yi, ɔwɔ koraa no na awɔ bosome baako ni a according to ɔno ɔsi yɛyɛ no CS operation bi na yɛyɛɛ no. Na ne nkɔlaa mmienu, ɛyɛ ɔpanin no wadi mfie 1 ne fa, ɔyɛ ɔbaa, ana ɛna ɔtɔ so mmienu ne nea yɛyɛ no CS, ɔno yɛ bosome 3 baako yi. Na according to ɔno, ɔse ɛnura no ɔwɔ dan mu na ɔso wɔn kɔ dware, ɔdane ne ho a ɔte sɛ wiem ɔbaeɛ a na ne mma yi ana ɛdan abu agu nkɔlaa yi so a kyerɛ sɛ kana kasa bi a na ade bebie nka ho, nsuo bi nka ho kala na nka ebie mpo, nkɔlaa yi agu nnura a. Afei yɛkɔɔ police station kɔbɔ polisifoɔ amanneɛ. Gyam no kasa yi deɛ, ɛno anadwo na polisifoɔ ɛne yɛ bae baabi a asɛm no asi na mobɛfa a mmɔfra mmienu yi a wɔdɔm akɔ ɛyɛ mmɔkyerɛ a ɛnna nɔpa yi wɔn se wɔn de abusua no bɛhyia na wɔn ahu kwan bɛfa so a wɔn ɛbɛsie sɛ nkɔlaa yi. Nti nea asi ɛwɔ mu a anadwo no 9:00 wɔ Gomua Central, ɛyɛ Gomua Ɔsam kurom, ɛno no nkɔlaa mmienu, ɔbaako adi 1½ years na ɔbaako wɔ 1 month. Na nkɔlaa yi nyinaa ne maame sɛ yɛyɛ wɔn CS yɛn a abɔfra no ne maame no wɔsu, ɔsu sei, ɔsi ne kunu yɛ me yaw, ne kunu yɛ me yaw, nanso ɔyɛ den a ɔntumi nya yi so. Ti asɛm a asi ɛwɔ Gomua Ɔsam kurom ɛno no. Na abusua, wei no yɛ awerɛhosɛm paa o. Na yɛbɔ yɛn ho mmɔden na yɛde video no ato Facebook no so ama mo ahu na ɛdɔm ne mpempem akɔyɛ awerɛhosɛm. Mete mɛwu mɛwu osisi mi fie no na nka wɔn nso watumi aba abɛhwɛ bi paa. Na yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛde video no ɛbɛto so na woto mmirika a mepatɔ video no ayɛ krado. Woba yɛn Facebook no so a, ɛyɛ DLFM 106.9. Na video no ɛnwa, ɛno nti sɛ woantu mmirika amma wonnya bi nhwɛ. Sɛdeɛ ɛsi teɛ no deɛ aa, adwoɔ nkɔ. Na wohwɛ nkwadaa no wɔgyinagyina hɔ no a, nkwadaa no nso reteam, nanso wɔn nnim deɛ asie. Woba yɛn Facebook no so a, Kwadwo no akyerɛ sɛ wohwɛ a ɛsi anadwo. Yeah, ɛsi anadwo. Awerɛho paa sɛ baatan a ɔnka bi nhyɛɛ mu na ne ba baako bɛyɛ one and half year anaasɛ years ɛna baako nso a bosome baako pɛ abɔfra na maame yi Awurade Nyankopɔn a Jesus. ɔwo yɛ nkyɛɛ yi o bosome Bosome baako nti ne yam kurokuro nwui. Awurade Nyame a. Ye eh, mepatwɔ mba yɛn Facebook no so a wobɛhwɛ mosquito net a ne nkwadaa no ɛda seɛ a ɛdan no bu ku wɔn no a ɛna sɛsɛ yɛpagyapagya no a ayɛ mogya no. Asɛm bi yɛ nkrabea na asɛm wei Aye. deɛ. Nkrabea wei deɛ ɔko ano ɔden. Ɔn sɛ. Ɔtan wei mennye nni sɛ asɛm wei ne werɛ bɛfi wɔ ne wiase da. Obi a wakɔ awoɔ so a yɛayɛ no CS ne kuro koraa nwui. Ɛnwuiɛ. Nti ɔkɔ awoɔ so kɔyɛɛ dɛn? Nkwadaa mmienu. Nka abaa mu owuo koraa ngya baako. Na nka ɔmfa no nkyekyere yɛ werɛ. Hwɛ. Nti abusua no ba yɛn Facebook no so a, Wei na yɛfrɛ no sɛ pictures and videos of Inogan. Kwadwo. Ɔko. Wohwɛ nhwɛ. Woyi w'ani nso a, Ɛnyɛ yie. Emu ɔya. Jesus. Emu ɔya paa. Baatan akɔ awoɔ so akɔwo n'abɔfra a afei na wanya bosome baako pɛ. Ne baako nso anya afe baako ne fa. Na wɔn nka bi nhyiam na baatan atwa ne ho adware aba a, mmɔfra no nyinaa dan abu akum wɔn nyinaa. Ao Emu ɔya. Asɛm wei deɛ, Awurade. Nyame anim nokorɛ no, emu ɔya. Wei se awoɔ ɛbɛyɛ den sɛ ɔbɛwo biom. Ɛɛ sɛ ɔkae biara ne yam bɛhye no. Yeah, wanhwɛ a Kae awoɔ biara bɛyɛ ne no yam den. bɛhye no. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ Twedeɛ Mpa Onyankopɔn nkyekye ne werɛ na ɔnkura ne mu na ɔnhyɛ no den because wei deɛ ɔko ɛno ɛni enyan dodo ɛni enyan paa. Wei ɔte hɔ din a ɔbɛbusa ne ho sɛ na mekɔ awoɔ so kɔyɛɛ Kɔyɛ dɛn? dɛn? Oh Wanwo Jesus. obi ba wiase sɛ ɔbɛ waprapra sɛ obenya ba wɔnya bi o. Ɛnɛ Twedeɛ Mpa Onyankopɔn adom obi so ma wanya ba hwɛ deɛ ato no. Oh Nyankopɔn nso wantumi amfa nkwadaa yie Awurade. Kwadwo toa so. Emu ɔya. Toa so. Ɔko, Yɛtoa kaseɛbɔ no so a, na yɛgu so agyina mu wɔ Finfin Mantam no mu. Na hɔnom na abɔfra a wanya mfinhyia no dumienu, ɔyɛ sukuuni abɔfra. Na sɛ nnora adwoade na ne maame bɔɔ mmɔden ara sɛ neɛ ɔkɛda rada bi ne abɔfra yi ɔmfa no nsi ɛyɛ ne moto yi so na ɔmfa no nkɔ sukuu ɛwɔ Awutu ɛyɛ Botoku a ɛno no wɔ Awutu Senya West District no mu. Na mmerɛ a sɛ sɛ moto rada de abɔfra yi sii moto no so a ɔde no rekɔ a na ɛnɛ ne hera basa Obinom deɛ ɛsii yɛ deɛ ɔde abɔfra no nam mu ara na ɔkɔgyaa no de no sii lɔre station ɛwɔ Awutu ɛsɛ mekyerɛ sɛ Awutu Senya West District no mu. Na ɛnɛ deɛ ɛkɔyɛ awerɛhosɛm pa na abɔfra yi ayera. Awofoɔ yi apɛ abɔfra yi akyiri akwan ahwɛ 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 sɛ wɔbɛhu abɔfra yi. Ɛnyɛ adeɛ a wɔnom ɛtumi hu abɔfra no ɛno nti ɛberɛ a ɛkɔbaa sɛ awofoɔ no huu sɛ nea abɔfra no wɔhu n'akyiri kwan no mmɔ mmɔden sɛ ne kyerɛ sɛ motor rada yi yɛnhwɛ n'akyiri akwan no yɛntumi nkye no ɛfiri sɛ wo ɛna ɛde abɔfra yi asi wo motor bike yi akyi a seesei yɛkɔ sɛ yi abɔfra no yɛnhunu bio na ɛno Na ɔbɔɔ mmɔden sɛ na dan bi a esi mpɔtam hɔnom no, na ɛsɛ Agya Nyankopɔn adom. CCTV cameras yi, na ebi bɔ hɔnom. Wɔkɔhwɛɛ cameras yi mu a, na ɛsɛ neɛ krakye yi na ɛna kyerɛ sɛ wabɔ mmɔden akɔyi abɔfra no de no asi kyerɛ sɛ lɔre station hɔnom. Ɛna kaa fitaa bi, ɛna kyerɛ sɛ neɛ nnipa bi a ti mu abɛfa abɔfra de no asi kyerɛ sɛ kaa anim na wɔde no resɛn. Ne moto wura da no deɛ kyerɛ sɛ obi a kyerɛ sɛ ne tirim ɔhye, bɔne wɔ ne tirim nti ɔde ɔbɔ mmɔden ara pɛ biribi adi. Ɛna maame no ɔnam man, ɔnam mantam hɔnom ɛndeɛ Wɔdidi da na wɔdi asa wɔ mpɔtam hɔnom. Na ɛno na abɔfra no a ne din, kyerɛ sɛ, wɔbɔ mmɔden ama kyerɛ sɛ ɔkɔyeraeɛ, ne din de Solomon Kwaku Wise. Nna ɔno ɔkɔ sukuu a kyerɛ sɛ ɔkɔyeraeɛ. Na ɛno na mmerɛ a kyerɛ sɛ apolisifoɔ bɔ mmɔden ahwehwɛ mu a yɛkɔhu abɔfra no wɔkyerɛ mu sɛ mmerɛ a na wɔte kaa no mu rekɔ no na adehye a wɔde twi kaa no kyerɛ mu sɛ baabi a wɔaduru no ɛho bɛhia sɛ wɔbɛgyina mu akɔtɔ biribi adi. Ne saa nti mmerɛ a wɔgyinaeɛ pɛ na ɔbɔɔ mmɔden fii kaa no mu na ɔdwane pɛ baabi de n'ani kyerɛeɛ. Na mmerɛ a ɔrekɔ no na ɔkɔhyiaa owura bi a ne din de Peter Essel. Na mmerɛ a ɔpanin no sɔɔ ne mu pɛ na ɔsɛ ne ba, bɔ mmɔden a na kyerɛ me baabi w'awofoɔ wɔ na menkɔhwɛ w'awofoɔ, na momfa wo nkɔma w'awofoɔ. Na ɔbɔɔ mmɔden a abɔfra yi kyerɛkyerɛ me baabi a n'awofoɔ wɔ, ne saa nti, ɔde abɔfra yi kɔmaa n'awofoɔ, na awofoɔ no kyerɛ mu sɛ, Yɛda Twedampɔn Nyankopɔn ase, ɛfiri sɛ wayɛ adeɛ pa ara. Na awofoɔ no kyerɛ mu sɛ, Sɛ wɔyɛ asie a, wɔntumi ntena ase na wɔnom nto ayɛyie nnwom nkutoo, ne sɛ wɔmmɔ mmɔden kɔyi apolisifoɔ asotire, ne nananom atena nkonnwa so wɔ mpɔtam hɔnom asotire. Na mpanyimfoɔ kyerɛ mu sɛ, deɛ asɛm a asi deɛ, ɛbɛsɛ ɛho fata, ɛbɛsɛ fata paa sɛ neɛ onipa a ɔyɛ moto-wura da yi a ɔbɔ mmɔden de abɔfra yi kɔma nipa bi a ɛde no kɔsii ɛyɛ kaa mu ma no yeraeɛ deɛ, yɛnkye no nkɔgye ma no sɛdeɛ owura no yɛbɔ mmɔden akyee no. Na mmerɛ a wɔde kɔgyina polisi, kyerɛ sɛ mmara no ɔno na wɔkyerɛ mu sɛ dabi, anammɔn a owura yi watu no nyɛ anammɔn pa ɛfiri sɛ obi ba yɛde no asoma sɛ fa no kɔ sukuu a, deɛ paa na ɛsi ho kwan sɛ de abɔfra no bɛkɔ sukuu na mmom wabɔ mmɔden kɔkɔtɔn abɔfra yi adi. Ne saa nti, ɔbɔ mmɔden ara ma ɛsɛ sɛ mekasa yi abɔ, ɛsɛ sɛ owura no a ɔyɛ Okada Rada no. Ɛsɛ meka sɛ wokɔpie mu wɔ Awutu Senya West a, ɔda apolisifoɔ akate. Na ɔpanin pa a ɔno no ɔyɛ nsɛmsoafoɔ di nkɔmmɔ ɛyɛ Tufo hene a ɔgyina mu de ma Awutu ɛyɛ Traditional Council no. Ne din de ɛyɛ Naa Adawu Dua Quay a ɔna ɔbɔ mmɔden ne nsɛmtwerɛfoɔ kasa na ɔkyerɛ mu sɛ asɛm wei na asi no ɛmu ɔyɛ paa na ɛfiri sɛ ɔtu Ghana awofoɔ nyinaa fo sɛ monhwɛ mo ho yie ɛfiri sɛ wode wo ba ma motowada sɛ ɔmfa no kɔ sukuu no ɛmu ɔhu paa ɛfiri sɛ wonnim mogyaseɛ ne bɔne a ɛwɔ motowada ne tiri mu nti Ghanafoɔ nyinaa ntu wɔn ho fo. Afei nso ma abɔfra no wɔn nsa ka na sɛ abɔfra no nyɛ adeɛ a ɔkasa sisi so ɛfiri sɛ abɔfra no sɛ mekɛsei no ɛhu abɔ na ɔyare paa na ɔne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ ɛmu nkyerɛmu ni. Ɛnkyɛ bia akwadaa nso de akyire aba. Na ɛyɛ me sɛ akwadaa no ayɛ mmerɛ kakra wɔ bush hɔ a ɔfiri baeɛ. Nti nea kakra a mɛtumi aka no no. Therefore, ɛyɛ me sɛ since this mo eh, yesterday's morning, nti up to date no na yɛhuu no. Nti na ɔmaa wɔn baa bɛ wɔn baa me nkyɛn bɛkyerɛ sɛ nana wo camera no boa yɛn na yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi ahu a. Ampa mebɔɔ camera no so biribiara kyerɛ sɛ ɛyɛ aberanteɛ no. Nti aberanteɛ no na ɔda mu. Na menim nea ɛkɔɔ so na wɔn san kɔɔ baabi a akwadaa no wɔn faa no firi baeɛ no, wɔn sɛ bush road no na akwadaa no firi hɔ a ɔreba. Ɛna ɛm sɛ Nyame na yɛda no ase, menim nea ɛkɔɔ so deɛ, Nyame na yɛda no ase sɛ awofoɔ no asan akɔ bush hɔ akɔhu akwadaa no. Ɛde ato Ghanafoɔ nyinaa fo no sɛ, nea ɛdi kan, camera no so yɛ very very good, very good. Na afotuo a ɛdi akyire no yɛ obiara nhwɛ ne ba yie because wonnim. Wogya akwadaa no kwan ara sɛ kɔ afuom, kɔ kɔtu adeɛ. Ɛnnɛ, ɛkwan bebree wɔ so a yɛde daadaa nnipa gye biribi firi ne nkyɛn. Nti mɛto obiara fo sɛ ɔnhwɛ ne ho yie. Even ɔpanin koraa bɛtumi ato wo. Sɛ wo nua bi gyina hɔ, ɔbɛkyerɛ wo sɛ o sei sei sei, ebia na ɛnte saa. Ɛna private cars no, monsusu mforo okadafoɔ no adeɛ nyinaa, wɔn, obiara nhwɛ ne ho yie. Papa wom ɛna bɔne nso wom. Nti obiara nhwɛ ne ho yie. Kakra a mɛtumi aka no no. Ɛnne a wotiiɛ yi yɛ Tufo hene a ɔgyina mu wɔ Awutu Traditional Council, ne din de Nai Adawu Dua Kwei, ne nne na woteeɛ no. Ɔko, deɛ ɛfiri hɔ ba nso no no. Mm, eh, asɛm wei, ɛnora yɛpɔn news no a mekɔ fie no, me ne DJ Omarion, nkɔmmɔ a na yɛredi ano no, abaamuwa bɛyɛ 6 years, ana ɔno nko ara pɔn school, anwummerɛ o, hwɛ, 7 pm, na ɔno nko ara hyɛ uniform na ɔte bicycle so 6 years. Na ɔkwan no a yɛpɔn news koraa no, sɛ na ɛkɔbɔ 8 o. Yes. Nti na sɛ adeɛ asa paa. Me, was around 7:30 45. Na 6 years old boy. Ɔno nko ara de bicycle apɔn school a ɛyɛ ne bag bɔ n'akyi. Ana ɔde bicycle efiri DLF abi anim ha. Ɔride nam kwan no ho akɔ Agboba. Nkɔmɔ nam ne Omari odie ne sɛ, nti awofoɔ no bi no sɛ bi wɔn wɔ no wɔn ammerɛ anaa? And mmerɛ nkwadaa no, akwadaa no ride bicycle no, oduru Pacific filling station a ɛwɔ kwan yi soɔ no, Kia bi nso ɛreba n'akyi, ɛkaa ketewa bi. Ɔho, nti awofoɔ no, abaatan no bi no, mmarima ne mmaa no, wɔn ebinom pii no ayɛ negligent, ignorant. Wotumi ho ɔbaatan, bɛrima wo, na ɔretwi moto, ɔde ne ba rekɔ sukuu na akwadaa no te moto n'anim. Saa nneɛma wei nyinaa no yɛ adeɛ a yɛaka a obiara nso wɔ mfi nti mo a na mowɔ mo adeɛ, mopɛ koraa wɔ mo ti no, montwa nkotɔn ni. Ɔko a ɛwom sɛ wɔn na wɔwɔ wɔn de, nanso mmɔfra no, wɔn ho hia ma ɔman Na no. woka a, ɔbaatan no ntie. Nti wofiri sɛ mma, mmaatan ne mmarima-tan wɔ kurom ha yi, deɛ ɛka yi, wɔn ntee. Ɛhɔ na asɛm no firi no Sɛ o. akwadaa anya 15 years a yɛmfa no ntena car front, wɔn ntee. Na ɛnɛ wobɛhunu bɛrima, ne ba ketewa te bicycle so, eh? Wagya akwadaa no nko ara na ɔride bicycle. Mekora ade a ɛkyɛ m'adwene sɛ abɔfra a wanya mfinhyia ɛyɛ 12 na wode no asi moto ba kyerɛ sɛ motolada ne moto akyi sɛ wɔnkɔ nkɔsi abɔfra no wɔ sukuu mu no, sɛ ɛbɔ kyerɛ sɛ motolada no nyɛ obi a wonim no paa a wo ne no wɔ fipam a wogye no di a, ɛnyɛ sɛ wotu saa anammɔn no sɛ wɔmfa wo ba nkɔ sukuu. Kwadwo yi. Ɔko. Mese yɛrebɛkɔ abatoɔ bere mu wahu. Yɛnka nkyerɛ abaatan no sɛ obiara ma n'ani na hɔ deɛ ɔmpɛ biara wɔnyɛ. Because Ghana ni ba bi anim sɛ African politician ɛrepɛ tumi a anything can happen. Monhwɛ mo mma yie, monhwɛ mo mma yie, fiti saa bere yi ɛrekɔ yi, monhwɛ mo mma yie. Yɛn create fear and panic, na mmom sɛ woanhwɛ no yie a, ɛmɛbɔ obi amaneɛ. Anaa wonte aseɛ? Ɛno ano no ɔko. Aba. Sɛ Asɛ ahodasoɔ ne bɛrima. Me maame se wɔwo meɛ na me ti so. Nti me no wɔbrɛe. But ɛnɛ nkwadaa no aba no wɔn tiri sɛ adwe nketenkete. Nti abaatan no ammerɛ. Ebi ɔko ebi ebi ti so paa sene wo deɛ yi koraa. Nam sɛ awofoɔ no ankasa medu baabi a menim sɛ wɔn werɛ na efiri wɔn ho. Sɛ ɔmo nkae nso Dabi. nhwɛ wɔn akyi berɛ a ɔmo abrɛ deɛ a. Ne werɛ mfi ne ho. Ɔkɔpɛ sika nti ne ba no welfare Deɛ mfa ɔkɔpɛ ne no ho. ho hia koraa That's sene ne right. ba no. Na sɛ ɔbaatan bi asɔre Ɔkɔ. ɛkɔ adwuma, onim koraa sɛ ne ba no, hwan na de ne kɔɔ sukuu, hwan na ɛkɔfa no, na akwadaa de nam he. Ayo. Me sɛ yɛwɔ election seasons nti wɔn deɛ wɔn angyaagya wɔn ma no saa ɛyɛ. Ayo. Yɛnto akaseɛbɔ no so na yɛnkɔ anim. Wɔman Ghana ɔtɛmmuafoɔ panin ɛyɛ Justice Araba Esaba Awurabena Tokunu. Me ne wo kasa yi, wɔatwerɛ nkrataa tɛntɛntɛn ana wɔde kɔpi akɔma Mampanin Akufo Addo sɛ wɔsrɛ no ada wɔnhwɛ mu biom sɛ ho hia a a judges maako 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 enum bi yɛma wɔnom appointment na wɔn nkɔnkɔyɛ adwuma ɛwɔ wɔman Ghana yɛn kɔɔto baatan, Supreme Court. Na nnipa maako maako enum a yɛde wɔnom din apue sɛ Mampanin Akufo Addo ɛnhwɛ na saa appointment no wɔnyɛ mfama no na yɛmfa wɔn nkɔ Supreme Court no, wɔn din nie: ɛyɛ Her Ladyship Justice Angelina Mensa Homia, mepaakyɛw, wɔka ho bi. Deɛ ɔtɔ so mmienu ɛyɛ His Lordship Justice Eric Kyei-Baffour, wɔn nso ka ho. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ His Lordship Justice Edward Amoako Asante, ana Her Ladyship Justice ɛyɛ Sarah Pamela C.A. Koranteng, ana deɛ ɔtɔ so enum ɛyɛ Her Ladyship Justice Afia Sɛwa Asare Botwe, wɔn nso ɛka ho. Na nkrataa no epie mmɔntene ɛsoɔ no, yɛn maame Chief Justice Araba Esaba Ewurabena Tɔkunu akyerɛ mu sɛ wohwɛ ɛyɛ Justice Asante a ne dwumadi a na wɔredie sɛ wɔtɛmmuafoɔ ɛwɔ ECOWAS court no, ɛyɛ 2022 no ana ɛba na wieɛ, ɛyɛ 31st July 2022 no ana ɛba na wieɛ. Nanso no, sɛde n'adwumadie esi kɔ nka ne nti no, mpanimfoɔ kaa sɛ wɔn nsa ntoa so ɔnyɛ n'adwuma wɔ berɛ a Mali, Guinea, Burkina Faso ɛtwe wɔn ho efiri ɛyɛ ECOWAS no emu no. Ɛno nti mpanimfoɔ yɛ no sɛ Mali, Guinea ɛne Burkina Faso atwe wɔn ho ɛde afiri ECOWAS no emu deɛ a, na ɛho bɛhia sɛ ɛyɛ Justice Asante no wɔkɔ so a ɛtena seɛ. Nanso mpanimfoɔ ɛhwɛ ne mu sɛ ɛntɔ ankɔpem 2026 awieɛ no, na kyerɛ sɛ Justice Asante, sɛbi mpanin si kunturo ha yi a ne nkyi ara na akuro nti no, na wasan aba ne nkyi ɛwɔ Ghana na afei waba abɛboa Ghana atemmuo dwa no. Ɛno nti na nam so nnɛ mpanimfoɔ de wɔn din apue sɛ Mampanin Akufo Addo hwɛ na proposal no, sɛ wɔte aseɛ yie na sɛ wɔdwene ho mmienu mmienu na sɛ ɛho hia deɛ a, yɛmmɔ wɔn din na wɔn nkɔnkɔsom ɛwɔ Supreme Court a. Wei ne nkɔmɔ a aba. Yɛtoa kaseɛbɔ no so a, ne yɛmmɔ mfa nwura mu ɛwɔ aka ne National Security Minister Francis Poku wakasa akyerɛ mu sɛ ɔman Ghana, baabi a yɛadu seesei wɔ yɛn mu no, dodoɔ no anim sɛ neɛ ɔman yi kabam ka bi amammuo ne yɛbu. Nanso ɔno deɛ, ɔtena sɛ na ɔdwene ho a, aw, Ghanafoɔ se kabam ka bi amammuo wei deɛ, ɔno mu hunu so koraa. Na ɔpanin de nsɛm de to dwa ɛwɔ mmerɛ nnora Republic Day lecture kɔɔ so ɛwɔ Ghana Armed Forces ɛyɛ Command ɛna afei nso Staff College a ɛhɔnom na ɔpanin de nsɛm tutu dwa na wɔkyerɛ mu sɛ ɛnɛ Ghanafoɔ dodoɔ naa ɛnni gyidie ɛwɔ kabam ka bi amammuo a yɛhunu ɔman Ghana mu ɛnɛ da yi. Na ɔkyerɛ mu a, Ghanafoɔ dodoɔ naa wofrɛ nipa bɛyɛ baako mmiɛnsa bi tena ase na bisa wɔn sɛ, mo nipa mmienu mopɛ kabam ka bi amammuo anaasɛ aka ne deɛ no, Rawlings deɛ yi bi, yɛmpaapaa mo sum ne yɛnhyɛ mo kotee na yɛnkyerɛ mo deɛ amonyɛ wɔ so yɛ pɛ no, ɛna nka J.J. Rawlings te ase a, nka Ghana nka nti sei sɛ wɔkɔtɔ obiara deɛ obiara pɛ na ɔde ne boɔ gye, nka yɛmpɛ ne saa koraa deɛ. Si a meka sɛ deɛ yɛpɛ aka ne no military rule na kyerɛ mu sɛ saa pɛpɛpɛ na ɛkɔ. Ɔpanin kasa na ɔkyerɛ mu sɛ ɔnɛ ɔman Ghana kabam ka bi aman mu a yɛyɛ sɛ yɛni agye ho no, ɔkyerɛ mu sɛ wohwɛ amanyɔfoɔ na ɛmo bi a wɔn tutu ɔman Ghana mu a, biribiara ni hɔ a ɛda adanseɛ na ɛkyerɛ sɛ ɔman Ghana kabam ka bi aman mu ɛna ɛwɔ mu, ɛfiri sɛ kabam ka bi aman mu no ɛboa ma nipa na asetenam ɛkɔ yie, dwumadi a wɔdie biara na ne ho tumi tɔ no. Nanso ɔman Ghana a yɛwɔ mu yi akɔyɛ de sɛ nkoasom akane bi, kyɛ sɛ nsɔhwɛ ahodoɔ a Israel mɛkɔfaa mu ɛwɔ kyɛ sɛ Misrim asase soɔ no, ɛno ebi na ɔman Ghana nnɛ yɛn mu yi. Nti biribiara ni hɔ a ɛdi adanse sɛ ɔman Ghana sisi a yɛte mu yi yɛwɔ kabam ka bi aman mu. Nti ɔkasa kyerɛ mu sɛ amanyɔfoɔ mmɔ mmɔden ntoto nneɛma, ɛfiri sɛ deɛ Ghanafoɔ ehu no, wɔn ntiatia wɔn fom aso nti fam pa na wɔn bɛte sɛ Ghanafoɔ kasa a, na nsɛm ahodoɔ a wɔka nyinaa ne sɛ nka akane ɛneɛ kyɛ sɛ military rule no Ghanafoɔ ani gye ho ɛkyene sɛ nnɛ mpo kabam ka bi amammuo no ɛkɔ so. Mmerɛ ɔpanin gye mmerɛ ne nsɛntwerɛfoɔ kasaeɛ no, emu nkyerɛ mu nie. If we pretend that we are going to stay with public opinion where you can send commentators and people to defend you, to let people believe, you are just not facing the realities. So 2025, safe prediction, by God's grace, we will get through the 2024 because I am convinced that all the existing political parties believe in democracy. And we can see the process from all the years even of military military rule, the same people who were with the military are the ones who prepared for the exit. And looking at the history at that time, when I returned in 2001, I knew that the process had started long before. It has started. So all the political parties, those in opposition demonstrating against military rule, they were all part of the process. So there should be no room for hatred. But together, if there are threats, let us come together and face a serious problem. Because I am telling you authoritatively, people are losing confidence in democracy. And the instant reaction, oh, with the for cry, it shouldn't be so. Why should they say, knowing what we've been through during military rule, why should people exclaim? And it's not, I don't want to pinpoint to any particular regime. It has been a long process of not being very honest with our constitution and then also not trying to be controlled by all the injunctions of democracy. Ɛne a wote yei yɛ former National Security Minister Francis Poku. Ɛno akyi ɛna security analyst ɛyɛ Colonel Festus Aboagye. Ɔno nso kyerɛ mu a, ɔman Ghana ɛnɛ sɛ yɛtena ase na yɛka sɛ kabim kabiamambo ɛna ɛwɔ mu yi deɛ a, na yɛ ne tan. Ɔkyerɛ mu ɛne amanyɔfoɔ yi ɔmo ahwe aseɛ sɛ tɛm. Ɔsɛ ɔmo ahwe ase kora mpo sene ɔsɔfo a mahwe aseɛ, firi sɛ wohwɛ amammuo kankan yɛ nam ɔman Ghana mu paa, Ghana amanyɔfoɔ bɔ ɔmo nsɛm kyerɛ mu sɛ kabim kabiamambo na ɔmo buo no. Ɔsɛ ɔno deɛ ɔdwene ho a, wɔnte aseɛ, firi sɛ ɛfitiri mu no a yɛde 1992 ɛyɛ kyɛ sɛ amammerɛ de baa yɛyi de amanyɔfoɔ no anim nyinaa ne sɛ neɛ ɔmo deɛ ne sɛ ne afi kyerɛ yɛbɛto aba mfinhyia 4 bɛ so no, yɛato aba deɛ wɔn akɔ so atena abɛnwa so. Ɛno nkutuo na ɛsɛ ɔmo ani na paa sɛ yɛnwene Ghana ho ntoto nneɛma na Ghanafoɔ mmɛbu no nya adwuma nyɛ na ɔman ntumi nkɔ n'anim mpuntuo mu deɛ, ɛho hia amanyɔfoɔ no. Ɛna Ghana aboro bosia aborɔaborɔaborɔ wɔakyerɛ mu ayɛ sɛ ɔman Ghana no kɛm nkɛ bɛmammuo no ɛnyɛ de a yɛate aseɛ, nti amanyɔfoɔ no ntanse sɛ nneɛma sɛ yɛbɛtumi aboa na Ghana yɛtumi akɔ yɛn anim. Ɛno nso so mu nkyerɛ mu nie. When you ask me whether democracy is delivering or not, the answer is an emphatic no. Democracy is not delivering. And this erroneous misconception on the part of politicians and several people that democracy means every 4 years we go and queue and then we vote the government, some people into government, and that is democracy. That is not democracy. What are the reasons why we let people into office? We elect them so that they will manage the affairs of the state, the economics, the social aspects, the political aspect, the security aspect, the governance aspect, all aspects, to improve upon the livelihood or the well-being of the people. Now, what we've seen over the last 7 years, to use it as a time frame, is not democracy. The well-being of the individual has worsened, and the data is in the statistics, the statistical services data that this learned friend comes to read out. Ɛne a wotii yei ɛyɛ security analyst, ne din ɛde Colonel Festus Aboagye. Yɛnto anwummere no nsia kaseɛbɔ no ɛso na Ghanafoɔ messages no ɛtaa mu paa sɛ baabi hene ntosi abɔ mu ɛwɔ Facebook no so. Ɛberɛ no so a yɛbɛte ne nyinaa gu fam ama Ghanafoɔ nso moanya nteaseɛ. Yɛto akaseɛbɔ no so a, na yɛba Nungua nananom atena nkonnwa na mpanimfoɔ de ato dwa akyerɛ mu sɛ wɔnom ayi nawɔtwe baako de asi hɔ nom sɛ ɛyɛ Kpɛlɛdwo Festival no yɛba abɛdi. Ɛno nti dede yɔ yabra ɛfiti ne kuro yi sɛ yɛbɛte sɛ obi yɛ dede, obi bɔ nnwom, wɔbɔ ntwene, wɔbɔ nawuta ne adeɛ no, woto nananom ɛso kɛseɛ. Nti ɛba no saa no a, mmara ɛbɛtumi adiw. Na nsɛm a wɔn de to dwa no, wɔn kyerɛ mu sɛ saa dede yɔ no, wɔn de taaboɔ to so June bosom etwa mu yi ne da n'ɛtɔ so 26, 26 June no ana ɛhyɛ aseɛ na ɛɛbaa. Nti na wɔtwe a ɛdi anim yi deɛ, yɛbɛsrɛ Ghanafoɔ titiriw ne mu a mowɔ Nkra pompone mantam mu sɛ momfa wɔ buo ne anidie ɛma nananom atena nkonnwa a ɛwɔ Nkra, firi sɛ wɔnom ana ama yɛ baabi a yɛn nso yɛtie yi. Na mmeaeɛ mmeaeɛ ahodoɔ a yɛkasa yi, wontumi mmɔ twene wɔ hɔ na wonyɛ dede wɔ hɔnom akure na wɔtwe ntam no ɛyɛ Nungua Township, Spintex Road, ana Lashibi Klagon, Sakomono ɛne ne mpɔtam. Na saa nsɛm wɔ nyinaa ɛtɔ dwa a, na sɛ bimpani sɛ wɔde hyɛ wɔ anko akoa adwane nti ɛyɛ chief ɛwɔ ɛyɛ Nungua Asɔporo Twonaa, wɔsan yɛ member ɛwɔ Nungua Festival Committee no, ne din ɛde ni Afote Gbekye a wɔtɔ so 4, ana wɔde ato dwa na wɔka de akyi nananom ɛyɛ Kristofoɔ sɛ ɛnyɛ afɛ na obi kɔyɛ yɛ hyira wo asafo Yehowa woyɛ kronkron, firi sɛ Bible no kora no wɔ se wo a woyɛ Kristo nipa pa bia no wodi mmara so. Ɛno nti waka de akyerɛ nsɔde no nyinaa sɛ wɔn adi nkan abɔ apolisifoɔ amanneɛ sɛ wo a wobɛyɛ dede no, mepaakyɛw, Ghana mmara no wobɛdi. Nti nsɔde no, momfa mmara ne nhyehyɛeɛ anyɛ adwuma. Wɔ berɛ a Ɔhempɔn rekasa no, emu nsɛm nie. Part of the Nungua traditional area and we want to ensure that all those living within the enclave should adhere strictly to the custom and traditions of the people of Nungua and for that matter the Gadangme. Those who go round to collect people's uh, properties from them under the guise of uh, task force from the stool, the traditional area or the stool has instituted or constituted properly uh, arranged program with the police so that whoever goes there without any authority will be arrested. Please. And we are going to identify those that will come from the traditional office. We are going to identify them with tags. So you look at the tag and their numbers. So when anybody misbehaves, you can call the same numbers and then report to us. If you you, cannot, you just get closer to any nearby police station, lodge the complaint there, and we will get to know. Ɛnne a yɛte yɛ yi yɛ ɔhene a wɔno wɔwɔ Nungua Asoprotwonaa. Wɔsan yɛ mɛmba wɔ Nungua Festival Committee no so. Ne din de Nii Afotey Gbekye a ɔtɔ so nan a na wɔkyerem sɛ naawɔtwe ntɛm no wɔn mpɛ sɛ obiara bɛbɔ twene wɔ Nungua Township, Spintex, Lashibi-Klagon, Sakumono ne ne mpɔtam hɔ. Ɛna afei nso no mmeranteɛ no a wɔnom bɛnante ayɛ saa inspection no yɛama wɔnom tag da wɔn kɔn mu. Ɛno nti sɛ obi ba na so wɔfa kwati kwan sɛ ae wɔka wɔn ho a, Monhwehwɛ mu, sɛ wɔnka ho bi a, monyi apolisifoɔ asotire ɛfiri sɛ nnipa abɔɔfoɔ dɔɔso wɔ kurom. Wei ne nsɛm a nananom atena nkonwa wɔ Nungua wɔnom nso de abɛto dwa. Ɔko saa adeɛ wei no ɛho hia paa o. Wonim sɛ wokɔ mmeammea bi a market alias no aboblosi sei amanfoɔ taa gyegye akorɔmfoɔ dodoɔ no ara te gye gyegye gyegye a ebinom kura phone obi kura nam na ɔde ne phone bɔ nnwom a na yɛakyere no agye ɛɛ nti no wɔn wɔn ani nna hɔ na wɔn ntie deɛ mpanimfoɔ no aka no. Mekae sɛ last year early last year i think sɛ last year august mm-hmm. me ne nkranfoɔ boys no bi de fraga so papapa wɔ mm. Kwabenya Musuku mm. Saa berɛ no na nananom koraa mpo wɔ Kwabenya ɛyɛ press conference no mm-hmm. Me na me coordinate yɛn nti no everything concerning noise making mm. Any ban of noise making na mɛyɛ privy to that. Yɛwɔ hɔnom a na boys tiri bi aba wɔn ɛba yɛ ahen ɛ wɔrebɔ nnwom ɛnam sɛ hey krakye Woyɛ Nkrani, nso momma amammerɛ no, mennim koraa kyɛɛ wo. Deɛn na ɛkyerɛ sɛ nananom na asoma woɔ? Ɛna mese, Deɛ ɔsomaa woɔ no, frɛ no na me ne no nkasa na memmisa no sɛ, wɔwɔ tumi sene nhemfo no a ɛyɛɛ press conference no anaa? Ɔgyina hɔ dinn bɔ n'ani prɛprɛ sɛ ɔbɔfoɔ asubɔnten abo noɔ. Ɛna mese, Krakye, kɔ nohoa. Wahu, wei ayɛ sɛ no nipa bɔfoɔ bi rebɛnenam mu abɛgyegye nkurɔfoɔ nneɛma, aboro nkurɔfoɔ. Me mese yɛasiizi obi Ne yam profile wɔ ne dam wɔ Bobolosi market hɔ da. Bɛpem nnɛ, ne nsa nka bio. Nnipa a wɔbɛfa akɔ nyinaa yɛ akorɔmfoɔ, wɔnom a wɔnam mu a ɛkɔm de wɔnom na wɔde nananom din gyegye amanfoɔ nneɛma. Nti momma mo ani nna hɔ paa. Na yɛaka no sei no, mo a motetete nnungua ne mpɔtam no, wɔanhwɛ no yie a na ebinom de Me, asokwan me, adane mo me, me, akyɛnkyɛn. menyɛ sure sɛ nananom ɛbɛsoma obi a sɛ bio ne nan ase fi sɛ ɔnkɔyɛ saa adwuma Sɛ wei. nti na waka sɛ wɔmama wɔn tax a biribiara tag no ɛda wo kɔn mu biribiara kyerɛ wo sɛ nananom atena nkonnwa ɛna asoma saa nipa korɔ no. Identity da mo kɔn mu. Ahaa. Enti obi ba na sɛ saa ID card no ɔnkita bi a, Ɔnkita bi a, mompam no sɛ mompam no ma no korɔmfoɔ. nkɔ. Mhm. Ɛho nsɛm. Because ɛba no sɛ bo sɛ sɛbi junkies no de wɔn ho agye mu. Bebree na ɛha adwene. Woma no nya bi, woma no kakra nso a deɛ ɔde kɔyɛ ne tɛk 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 tɛk. Senior man. Senior man. Tɛk. Senior man. Weta no tɛk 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 tɛk. Senior man. Mepaakyɛw ɛnyɛ junkies na ɛyɛ saa adwuma no. Nti obi ba na so ɔyɛ junkie a wɔnka ho. To aso kɔdwo. Yɛnto akaseɛbɔ no so na ɛsi a mekɛsɛ no ɔsoafoɔ a ɔno ɛna ɔhwɛ adwadie na afei so mfididwuma so Ɛyɛ Hon. KT Hammond n'ani abere paa seesei a mekasa yi. Ɔbɔ mmɔden ara sɛ nea ɔkɔpɛ mmara a emu ɔden paa de aba abɛto Ghanafoɔ adehye a wɔnom yɛ cement wɔ ɔman Ghana mu ɛfiri sɛ ɔkyerɛ mu a cement ne boɔ no aba ayɛ dodo ɛkɔ n'anim bɛhu adeɛ bɛkye a na yɛato no buom. Ɔkyerɛ mu a adɛn nti na Ghana yɛbɛtena kurom ha sei na mo a moyɛ cement wɔ ɔman Ghana mu no mode mo pɛ ɛbɛsisi Ghana adehyeɛ na mo sɛdeɛ cement no moyɛ no ne boɔ no sɛdeɛ mopɛ pɛpɛɛpɛ na mode deɛ na Ghanafoɔ brɛ ɔkyerɛ mu a Ɛyɛ dodo ne saa nti watie Ghanafoɔ su paa. Na ɛsi a mekasa yi aka ne Vice Chair de ma Ghana Real Estate Developers Association, Dɔkta Stephen Debrah kasa yi kyerɛ mu sɛ ɔno ankasa yi ɔte hɔ anom ara na ohuu sɛ ne tetefon no arenge. Ɛna ɛrengeeɛ no ɔkɔhwɛɛ message no aba. Ɔkyerɛ mu a Ghana adehyeɛ a wɔnom yɛ cement bi abɔ mmɔden ama no anya no nteɛ sɛ cement no boɔ no aba. Ɛyɛ Kitawonsa bosome a yɛawura mu yi a ne da ɛdi kan nnura da ɛkɔ yi a wɔabɛto cement no buo mu. Kyerɛ sɛ 12 cedis ɛba bɛka ho ma Ghanafoɔ ho ahyehye wɔnom paa. Afei ɔkyerɛ mu a May bosom yi a ɛtwaa mu yi a mekyerɛ Kotodoma bosom no a ɛtwaa mu no ɔkyerɛ mu a no nso wɔde ɛboɔ no nto mu mesɛ ɛyɛ 10 cedis ɛbɛka ho a. Na kyerɛ sɛ ɛfiri kyerɛ sɛ bosom mmienu ntam no, wɔde ɛyɛ 22 cedis na wɔde aka ho. Wɔkyerɛ mu a, emu ɔyɛ papaapa. Ne saa nti, anammɔn ahodoɔ a ɔsoafoɔ a ɔhwɛ adwadie na afei nso mfididwuma soɔ, KT Hammond retuo no, ɔkyerɛ mu a, emu ɔdɛ sɛ anomaa nam, sɛdeɛ ɔkogye aboka no bɛka no, emu ɔdɛ sene anomaa nam koraa ɛfiri sɛ ɛbɛtumi aboa. Adɛn nti na ɛbɛtena ɔman Ghana mu na moyɛ cement no a, mo ne obiara ntena ase nnwene ho na mo ankasa mode mo bo a mopɛ na mode gye na mobu Ghana adehye? Ɔkyerɛ mu a, emu ɔyɛ paa. Ne saa nti, Ɛkyerɛ sɛ Creative a wɔmmɔ mmɔden nyere ne ho na mmara no nti mɛyɛ adwuma paa. Ɔkasa na ɔkyerɛ mu sɛ, Seesei a yɛka sɛ ɔman Ghana, ɛkɔba no sei a, ebia woyɛ kɔntrata, woakɔ akɔgye obi dan sɛ woresi. Wo ne no abɔ mmɔden aka ho asɛm awie. Ɛbo a wobɛgye no, wo ne no aka asi. Wobɛhu ara na dan, ebia na bosom mmaako mmaako bɛyɛ te sɛ neɛ 27 na wode bɛsi dan no awie. W'ani bɛba ahosoɔ na yɛasan ato buo no ma no akɔ anim. Ɔkyerɛ mu a, emu ɔyɛ paa. Ne saa nti, Ghana adehyeɛ mmɔ mmɔden ankasa mu na KT Hammond ɔmfa mmra no mfa mmra. Mmerɛ a ɔgyee mmerɛ ne nsɛmtwerɛfoɔ kasaeɛ no, ɛmu nkyerɛmu nie. Last time cement price was increased in Ghana was just in May. It was increased by 10 cedis. And then as of this morning, we got a text message from the cement manufacturers that effective 1st of July, they are increasing it again by 12 cedis. Now, the truth of the matter is if you're on a project that it takes you 24 months to develop, given the fact that cement contributes to about 70% of the building component, okay? Because once the price of cement is increased, the size, the price of block is increased, price of concrete is increased, price of uh, um, plastering materials are all increased because it is the same ingredients that affect them in terms of their components. So you realize that you get on a project from January, before December, this project is already experiencing 30, 45% uh, increase in, in cost. How do you survive if you have agreed on a price of this very product to the buyer from the onset? So it's becoming ridiculous. Ɛnne a wotiiɛ yi yɛ former Vice Chair de ma Ghana Real Estate Developers Association. Ne din de Dɔkta Stephen Debra Abrometi. Ne nne na wotiiɛ yi. Yɛnto anwummere nonsia kaseɛbɔ no so na ma menkan Ghanafoɔ messages no kakra wɔ Facebook no so na sɛdeɛ ɛsi dɔɔso no ma ma menkɔ mu sɛ IMF foɔ sika no ma menkɔ no into tranches wahu meyi ne kakra nkakra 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 ngu hɔ na positive change wɔde firi Madina ba ana ɔse kaseɛbɔ no DLFM In fact mo news no emu ɔdɛ saa no manam na egya nso tua toɔ paa ana ɔse John Dramani Mahama bɛba yoo yɛda ase na eh, piaga piaga ɔno nso di firi Akyem Asafo ana ɔse the news is fantastic wɔtie yɛn yɛhwɛ yɛn live paa ana Kwadwo Asɛmpa Furniture Works wɔde firi Kumasi Adum ana ɔse I am watching this great news from Kwadwo Asɛmpa Furniture Works Kumasi Adum ana Priscilla Boadiwa Akyei ana ɔse ao Awurade Wei yɛ awerɛhosɛm paa na Nyankopɔn wɔnfa nkwadaa mienu kra nsie yie ana ɔsɛ this is so sad ana wɔde aba yi na wɔse wɔtie ne life ɛde firi sege mm yɛkyea obiara ana Kofi parliament wɔse everyday there will be a, a news trending in this country adɛn na kaseɛbɔ no awerɛhosɛm wom paa wɔtie ne life ɛde firi Agona Bobikuma Ana ana ne Kunsu Kojo kurom ana ɔsɛ NPP government is progressive and a forward looking government uh, we have to give them another chance ayo ana Charles Mafo wɔsɛ I am watching you live inside Ellen's beauty parlor Kwabenya Puma filling station yɛkyia obiara ɛwɔ Kwabenya Puma filling station Ɛhɛɛ wonya fa rough road mu a ɛda hɔ no akyerɛ sɛ wokɔ aboom junction ano no mo na abena nso nyame yɛ ana ɔse fantastic news by all standard NPP government is doing great job for Ghanaians yoo yɛda ase ana Samuel Kofi Asante wɔse tɛk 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 senior man Ɔkɔgye aboɔ ne kwadwo sam. Awurade. Eh, Kofi Asante ɔyɛ adeɛ o. Fada. Eh, fada. What the yes, fada. Fada. Eh, fada. Yes, senior man. Senior man. Eh, okɔ Turkey anaa kentenkorɔ no. Ɛsɛ abufu sɛm nko a boys. Oduru atomic junction hɔ nom saa nana. Ɔmo La Paz, La Paz, La Paz, La Paz. Kasoa, Kasoa, La Paz. Yeah, sɛk sɛk sɛk. Senior ɔkɔ anaa. Sɛ sɛ boys nya kakra fo mene mu a na wɔn voice asesa. Baabi awu ama wo. Oh awurade Nyankopɔn mu Ghana wate. Na eh, Samuel Kofi Asante eh, wɔse kasebo no mu ɔdɛ papapapapa kyɛ sɛ eh, ɛnyɛ asɛm nkotoa. Na kwadwo yi, ma menkɔ parliament mmra sɛsi a. Ɛhɔ hia paa. Mo. Mmarahyɛ badwam deɛ. That's right. Sɛ ɛkɔ hɔ. Na yɛduru mmarahyɛ badwafie a, kane mmarahyɛ badwani a ne wɔte abannwa soɔ de ma wɔn manfoɔ ne adehyeɛ a wɔnom wɔ Nadowli Kaleo wɔ Upper West. Nnɛ yi wɔno ana wɔyɛ Akyeamehene. Ne din de Right Honourable Alban Kingsford So Manah Bagbin. Wɔde ato dwa akyerɛ mu sɛ, sɛ wohwɛ Article 71 a, ɛyɛ corruption. Awurade! Wɔkyerɛ mu sɛ deɛ nti a ɛyɛ corruption no ne sɛ, wohwɛ mpɔmpɔnsoɔ nti a yɛde Article 71 office holders no baeɛ no a, na nka ne botaeɛ ne sɛ ebia sɛ anka obi firi mmarahyɛbadwafie na sɛ ɔkɔtena fie a, wobɛhu sɛ ne manfoɔ no a ɛberɛ bi atwa mu yɛto aba maa noɔ no, wɔn tumi ba, oh honourable, me ba bi yadeɛ o, honourable manya yie, me yere nyam, me yere wɔ awoɔ so. Ahu, na anka MP no, ɔyɛ former MP deɛ, na anka watumi anya biribi de aboa saa nkorɔfoɔ no a sɛbio wɔn nsa ntumi nso wɔn akyi no. Ɛno nti na ɛho hiaeɛ sɛ Article 71 office holders no yɛma wɔnom biribi kakra ɛna afei koraa nso no ɛyɛ ex gratia ɛne obi kɔtena fie a na anka yɛtua no nka kakra. Nanso Yɛwura Alban Kingsford Soma Nabagben rekyerɛ mu sɛ watena ase ahunu sɛ saa Article 71 no ne saa ex gratia no sɛbio ɛyɛ ntetekwasɛm. Wɔse ɛyɛ outdated, atwam, ɛyɛ primitive, ɛnni kwan sɛ Ghana ɛrekɔ mfinhyia 68 yi yɛsosɔ saa nsɛm no soɔ. Na wɔde saa nsɛm wei nyina to dwa wɔ berɛ a na wɔne ɔmanfoɔ ne adehyeɛ redi nkɔmmɔ na demokrasi mfinhyia 30 anya no na wɔne Ghanafoɔ atwa ahyia mu wɔ apata aseɛ ɛnnɛ na wɔde saa nsɛm wei nyina no to dwa. Honourable Alban Kingsford Somana Bagbin rekyerɛ mu sɛ, sɛ Ghana yɛpɛ sɛ porɔeɛ ne kankan corruption no yɛtumi tu aseɛ deɛ a, ɛneɛ na ex gratia no Ghanafoɔ nyina nta akyire na yɛntwam. Saa ara nso na Article 71 no nso no, ɛmu emolument, adɔkɔdɔkɔdeɛ bi ano a obi bɛsom ɔman yi a minister, MP, deputy, CEO na yɛasa atabiri ɔman sika de agya no kwan, ɛnnɛ yi koraa deɛ yɛse ɛboro 4 billion, wopagya ma baakofoɔ a, kufu sɛ fundaka kakyire. Na wɔkyerɛm sɛ nnipa no mmara ntoasɛm ana wɔdidi wɔ kurom ha. Na wɔkasa na wɔkyerɛm sɛ wɔno wɔyɛ dɔktani a wɔhunu yadeɛ a wɔtumi hu aduro nso. Wɔkyerɛ sɛ Ghana ha yɛwɔ National Emolument Commission wɔ hɔnom a ɛsɛ sɛ nka wei aba no sei no wɔn hwɛ sɛ sɛ woyɛ office holder bi na sɛ bia wokɔtena fie a na bia nka yɛapɛ biribi kakra de ama sɛ wɔpɛ no agye wabrɛ Ghana ho nti wode agye no akɔ. Na mmom Article 71 ɛne ex gratia deɛ yɛntwam. Wɔse Ghanafoɔ nyinaa ɛnta akyire firi sɛ ɛtwam na ɛde korɔno nso ɛba amamuo ɛne mpanimfoɔ no mu paa. It has not been able to assist us to curb or contain corruption. And so when I made an attempt to contest as a presidential candidate, I did announce that if elected as president, I was going to ensure that that article is amended from the Constitution. I got a reaction, and the reaction was for my colleagues in parliament to say that we don't support the candidature of Honorable Bagbin. And when I got in touch with them in privacy, some disclosed that you have already announced that you are going to abolish ex gratia. So why should we vote for you? You have been enjoying it for all these years. Now it's our turn. You say we should be enjoying it. But I can assure you that what a candidate, a candidate spends to be elected is more than what you call ex gratia. But reality is that look at the former members of parliament. How many of them are rich? Don't look at the trappings of the office. I am the only lucky person to be there for up to 32 years. Many have fallen after just four years. And when you fall from there, it's very difficult to survive because you are seen as a politician. Nobody will employ you. When you are doing your business, only your party members will come to you. And when your party members come to you, they are looking for it for free. They don't want to pay. And so it has really wreaked havoc on families of members of parliament. So I agree totally with anybody who comes to say that we should do away with Article 71 of the Constitution. It hasn't served its purpose, and there's no use maintaining it. We have to look at the National Emoluments Commission for everybody. Ɛnne a yɛte yɛ yi yɛ Akyeamehene a wɔwɔ Ghana yɛ mmarahyɛbadwafie Right Honourable Alban Kingsford so Mana Bagbin ɛna wɔkyerɛ sɛ Article 71 ɛna afei nso no ex gratia awurade ɛde korɔno ba kurom ha ɛde corruption ɛba ɛno nti ɛberɛ aso sɛ yɛtwa mu ye asɛm no ni o yɛgyina wei so na yɛada yɛn ho aba Apakan GH ɛde agoprama so nsɛm wabɔ no bɛdɛ wɔmfa mu nsɛm nso nsom yɛn yɛba sisi a. The Yale News. Right abusua ɛnɛ anwummerɛ yi ma yɛn nsa ma wadwo nsa ma wakɔ aba mfa mmra DL 106.9 FM. Ɛnnɛ Brada anwummere nnɔnsia kaseɛbɔ yi, mmerɛ wie du sɛ yɛsi nkonya na agodie mu nsɛm a yɛaboaboa ano no, abusua yɛgye berɛ ne yɛde som wo na wɔ agodie mu nso no, wohu neɛ ɛkɔ ne neɛ ɛba. Ghana nsɛm wɔ ha ɛna nkurɔfoɔ nkuro so deɛ latest ne exclusives no ɛna yɛaboaboa ne nyinaa ano a nnɛ anwummere yi yɛde ɛba bɛsom wo somfo. Ɛnnɛ anwummere yi ɛyɛ me, Ayesua no de hyeɛ, Apakan GH, The Blessed King ntɛntɛm so a Menhyɛ nsɛm no ase mfa mfi fie mfa ma deɛ menhyɛ aseɛ mfa mfi aberanteɛ yɛfrɛ no Ibrahim Osman asoɛɛ nanse a na ɔbuu n'aketem de fii bɔbɔkuo a yɛfrɛ no FC Nordjylland wɔ ɔman a yɛfrɛ no Denmark mu abɛpue mu wɔ England abɛsign contract de ama Brighton and Hove Albion. Na aberante akasa ɔse for some time now no wahwɛ bɔbɔkuo a yɛfrɛ no Brighton and Hove Albion na wɔn bɔɔl no wɔbɔ no ɛne Nordjylland deɛ no sɛ. Afei nso bɔɔlbɔ kuo a yɛfrɛ no Brighton no, wɔma nkwadaa nkwadaa kwan ma wɔsi akan. Nti ɔda dwen ho na ɔhu sɛ hmm, bɔɔlbɔ kuo yi yɛ the best club for him ɛna afei nso ɛbɛboa ne development. First of all, I've been watching Brighton quite a long time. Yeah, and also they have the same style of play as FC Nordsjælland, and they play younger guys, if most of you can see. So that made me sure that they are the best. Ibrahim Osman toa ne nsɛm so ɛna yɛbisa no sɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no Tariq Lamptey ɛyɛ Ghanani, ɔno nso si n'akan ɛde ma Brighton and Hove Albion bɔbɔkuo no na wo ne no adi nkɔmmɔ anaa na ɔse ae nanse a ɔhyia no ɛwɔ Black Stars of Ghana camp ɛma ɔne no di nkɔmmɔ na aberanteɛ no ho dwoye paa na ɔkyerɛ mu a ɔse Tariq Lamptey no adi nkɔmmɔ akyerɛ no yie ɛde afa Brighton kuro no Ɛna afei nso Boboko no waka nsɛm pii de afa ho de akyɛ no, na ɔntumi ntwɛn koraa sɛ ɔbɛhyɛ aseɛ asi akan de ama Brighton. Yeah, it was cool with him, although we didn't speak quite a lot, but with his help, he has been telling me like about the city, and also I've been speaking to the other guy, which is Simon. Yeah, can't wait to get connected with them and the team. Obviously, a bit of pressure for you to even do more, but I know myself, I know. Ibrahim Osman yɛ Ghana aberanteɛ nanse a ɛna ɔbuu n'aketem de fi FC Nordsjælland ɛbɛsan contract wɔ England ɛde ma Premier League club a yɛfrɛ no Brighton Hove Albion a yɛde wo nsɛm de ama wo. Augustine Ahemfo yɛ former player de ma Black Stars of Ghana. Na yɛn Ghana Premier League no, nkurɔfoɔ aka ho nsɛm bebree nanse a ɛna Doctor Nyawo Nyawo Tamaklo a ɔyɛ board member de ma Accra Hearts-Folk ɛba abɔnten ɛbɛka se Ghana Premier League no kɛtasehyɛ ne porɔeɛ awura mu nti yɛtumi nya team bi na watena fie out of 17 games no na wawini mmaako mmaako 16. Na Augustine Ahemfo akyem a ɔse Ghana Premier League no ɛwɔ mu sɛ nneɛma ɛnkɔ yie deɛ na mmom no still na no matches no bi wɔ a ɛyɛ ne kwampa so. Na yɛmbisa Doctor Nyawo Tamaklo sɛ nanse a game a Bechem United ɛne Hearts ɛbɔ wɔ fie a nnɛ yi yɛbɔ bɔɔl na Bechem defender akoto na bɔɔl no akɔ akɔhyɛ no, Doctor Nyawo Tamaklo ohui anaa wahu? Are issues that you can always look at it and say sɛ yɛ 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 try sɛ ɛbɛsesa biribi ɛbɛyɛ okay. There are some matches you can open your mouth and say look match wei deɛ manhu no yie. Nti ɔno ɔyɛ Hearts of Oak no what he saw Hearts of Oak do against Bechem United no wanka ho hwee but he's able to speak nti ɛɛ mɛsrɛ mo nsɛntwerɛfoɔ no how you prolong that conversation no is is very very important. Na Augustine Ahemfo toa ne nsɛm so na ɔde too dwa sɛ, Yes, yɛn nyinaa yɛgye tom sɛ matches no bi wɔ hɔ a yɛbɔɔ Ghana Premier League no mu a ayɛ ɛyɛ hu, result no ɛba no wotumi hu sɛ wei deɛ biribi wɔ mu, na mmom yɛntumi nka sɛ matches no nyinaa na ɛnyɛ. Ɔse this season yi a atwam yi, owura mu wɔ Samaboi kɔhwɛɛ Samatex ne Bɔfo Akwatano Na saa game no ɛnyɛ bɔfo akwata no goalkeeper no ɛna ɔyɛ good anka saa da no Samatex ɛbɛtumi ahyɛ bɔfo bɛyɛ ɛka du. Sɛ match of convenience we we saw on television some of the matches are not what we have to write home about but some of the matches too no wohwɛ score line koraa wobɛka sɛ ebia sei anaasɛ sei. Mekɔ Samabɔ kɔhwɛ ɔmo ne Bɔfo Akwa that day no sɛ ɔmo hyɛ Bɔfo Akwa bɛyɛ ten koraa a nka ebia obi bɛka sɛ oh ɔmo atɔ match no but it was a very very good match me as a former player who does not condone this type of things and also as a coach. Ne korakora mu no ɛna Augustine Ahemfo akyerɛ mu a ɔse Ghana Premier League no saa match of inconvenience sɛ yɛafixe match, yɛde match atwa bet, yɛayɛ sei yɛayɛ sei no sɛ toɔ bɛtwa deɛ a adeɛ baako pɛ na ɛsɛ yɛyɛ. Adeɛ a ɛsɛ yɛyɛ ne sɛ league no yɛbɛgye de afi GFA no nsam na yɛanya separate organisation a ɔbɛbɔ league no ban. That until that time. that we decouple the running of the local league from the FA no, this thing will continue. Asɛmpa yɛ tia Augustine Ahemfo na moate ne nka no. Na Kwadwo Adai Mensah yɛ Chief Executive Officer de ma Data Bank. Na Mister Kwadwo Adai Mensah kyɛ mu a, ɔse nowadays no, the best players na ɛwɔ Ghana ha no, wode Kɔtɔkɔ ba ne Hearts ba a, wɔn mpɛ sɛ wɔbɛkɔ. Nea nti ne sɛ, Kɔtɔkɔ ne Hearts no ayɛ wɔn ho, oh, yɛyɛ traditional club, yɛn yɛtete player, yɛntɔn. Ghana ha nso ayɛ den, player bi anisoadehunu ne sɛ ɔbɛkɔ amanɔne, enti na ndɛ private clubs no ɔmo nya best players no ɛsiane sɛ best players no nim sɛ ɔkɔ saa clubs no a ɔbɔ a ɔmo bɛtɔn no akɔ amanɔne. But you know what, unfortunately these days the best players don't want to come to Kotoko and maybe I'll stretch it a bit too hard go to the traditional teams anymore and slowly slowly the traditional teams are dying. Right now it's only Hearts and Kotoko who are left though as the traditional team in the league and it's only because maybe of the sheer size but that theory about businesses are too big to fail is gone and Na Mister Kwadwo Adan Mensah ɛtoa ne nsɛm so no, ɛna ɔde to dwa sɛ nansa yi ara Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛde bɛto dwa wɔn coach Doctor Prosper Nartogum sɛ ɔmfa player ɛmfa mfi lower tier side no biom. Na ɛno na Mister Kwadwo Adan Mensah ɛkyɛ mu a ɔse nea ehia ne sɛ Kɔtɔkɔ ɛbɛfa best players sɛ wɔn fi Tanzania, Burundi, baabi a wɔn fi biara no ɛho nhia. Nea ehia ne sɛ this season no Kɔtɔkɔ de best players bɛba a wɔn mmɔnemmɔne sɔ ani. Best players we can get, it doesn't matter from where, we just have to bring the best players we can get, even if we have to go to Tanzania and Burundi and Kwala came and was undoubtedly by far our best player of. Mister Kwadwo Adai Mensah yɛ Chief Executive Officer de ma Delta Bank ɛna abusua wate ne nka no. Abubakar Watara yɛ Coach de ma Accra Hearts Folk Boboko no. Na nanse ara na ɛbɛtɔ twa sɛ aberante a yɛfrɛ no Salifu Ibrahim aka Di Maria abu n'akatam de afi Hearts kɔ, ɔne wɔn ntoa so biom. Na ɛno na ɛyɛ Abubakar Watara akyɛm a ɔse Hearts no ɛso kyen player biara, ɛso kyen coach biara. Enti Salifu Ibrahim kɔ deɛ, na mmom no biribiara ɛnha Hearts team no. Ɔse kɔtokɔ ne Hearts no, masa wɔn nyɛ ordinary team saa o, wɔn yɛ institution. 1911, my father is not born. Born. As of it is there. Before the Ghana is coming as Ghana, Ghana. as of it is there. I want to tell you something today. Any player, any coach, any board of member, any people, no any man who is bigger than us. Na Abubakar Watara ɛtoa ne nsɛm so no, ɛna yɛbisa nse ayɛ yɛte sɛ Alhaji Akambe ɛne Honourable Vincent Odotei Sowa ɛna ayɛ to players ɛde brɛ Hearts, saa nsɛm no nokorɛ bɛn na ɛwɔ mu? Ɛna ɔse ɔno deɛ ɔntumi nka sɛ nokorɛ wɔ saa nsɛm no mu, ɔno ɔbaeɛ sɛ ɔpɛ player bi na ɔhu player no a na wa recommend player no de ama board no, na ɛgyina board no so nnipa a wɔgye no di sɛ ɔbɛtumi alidi negotiation no. Enti saa nsɛm no a ɛnenam mmɔnten sɛ Alhaji Akambe ne Odote Sowa de player ɛba Hearts no, ɔbɛka sɛ nyɛ nokorɛ. I detect the player, I take all the information, the environment, the the attitude of the player in in the outside of the pitch. When I finish, I make my recommendation. I say this position, I need the player in this department. Abubakar Watara ɛyɛ coach ɛde ma Boboko a yɛfrɛ no Accra Hearts-Folk ɛde abusua wate ne nka no yɛwura mu ɛwɔ amanɔne de abusua Euros 2024 no egu so a ɛkɔ so wɔ man a yɛfrɛ no Germany na round of 16 no ɛna yɛgu so a yɛbɔ Na ɛnnɛ anwummere yi one game atɔ dwa. Ɔman a yɛfrɛ no Romania, wɔatena ase ama Netherlands akye wɔn abɔ wɔn ɛka pɔlepɔle mmiɛnsa a wɔn antumi ante. On the 20th minute ɛna aberanteɛ a yɛfrɛ no Cody Gakpo, Liverpool player no ɛhyɛɛ first goal. Ɛna Dortmund player yɛfrɛ no Donyell Malen on the 83rd ɛne 90 plus 3 no ɔde ɛyɛ goal baako ɛne mmienu no ɛtoa so ɛde ma Boboko a Yɛfrɛ Netherlands a wɔn awini ɛka mmiɛnsa, Romania antumi ante. Nti Netherlands nso abuki wɔn ticket akɔ akɔpie mu wɔ quarter finals. Ɛho nsɛm no no, ɛbɔ anwummere nnɔnson a, ɔman a yɛfrɛ no Austria, wɔn ne Turkey na ɛde bɛbɔ ani a ɛyɛ another cage game ɛba so a yɛde ho nkɔmmɔ de ato anim. Na me nwura mu ɛwɔ Boboko a yɛfrɛ no Chelsea the Blues akakye deɛ a, officially no English midfielder a yɛfrɛ no Kiernan Dewsbury Hall no officially Boboko a yɛfrɛ no Chelsea asign no from Leicester City. Sika a Chelsea tuae no yɛ £30 million, 6-year contract ɛna wɔde ama no until June 2030 a aberanteɛ yɛfrɛ no Kiernan Dewsbury Hall efi Leicester na wabɛsi n'akan de ama Chelsea a yɛde wo nsɛm de ma wo. Paul Labile Possibility Pogba ɛyɛ French akɔlaa so a na osi n'akan de ma Boboko a yɛfrɛ no Juventus, na nanse a ɛna mpanimfoɔ so ɔmo akyerɛ no sɛ wakɔfa ndubɔne bi nti ɔmo abane no from football for 3 years. Na Paul Pogba aba abɔnten ɛde aba abɛto dwa sɛ nkurɔfoɔ ɔmo keka sɛ ne football career no aba wie, ɔntumi mbɔ biem no, ɔse ɛnyɛ no korɔ no. Paul Pogba no owie, ɔbɛ fight back na wasa abɛgyina ne nan so abɔ bɔɔl no biem. Nti saa nsɛm no ɛnenam mmɔnten sɛ waretae, ɔntumi mbɔ bɔɔl biem no, ɛnyɛ no korɛ. Wei ne nsɛm a Paul Labile Possibility Pogba ɛde ato dwa yɛde ma wo. Tottenham Hotspurs akakye ɛna yɛde yɛn ani kyerɛ, ɔmo nso awuram ɛwɔ Leeds United English midfielder yɛfrɛ no Archie Gray no, ɔmo asign no 6 years contract ɛna ɔmo de ama no until June 2030. Ɔbɛhyɛ jersey number 14 ɛwɔ Tottenham Hotspurs. Sika a Tottenham etua ɛde ma Leeds United no ɛyɛ £40 million a yɛde wɔn nkɔmɔ ɛde ato anim. Na wuram ɛwɔ Juventus akakye a papa a yɛfrɛ no Lilian Thuram, former ɛyɛ Juventus player yi ɛne French international yi, ɔwɔ ba bi yɛfrɛ no Khephren Thuram, ɔyɛ midfield, osi n'akan ɛde ma OGC Nice. Report ɛba ɛne sɛ Juventus ɛne OGC Nice areach agreement. Juventus ɛbɛtua €20 million plus 5 million add-ons na aberanteɛ frɛ no Khephren Thuram no waba bɛsi akan de ama wɔn. Ɔbɛsign 5 years contract until June 2029 a yɛde wɔn nkɔmɔ ɛde ato anim. Abusua, nyina wei so na agudie mu nsɛm a na anwummerɛ yɛde bɛsom wɔn no, yɛmfa nsi wo somfo na anwummerɛ yi ɛyɛ me ayɛ sua no de hyɛ Apakan GH, the Blessed King. Abusua, yɛnyina wei so na yɛmfa nsi na nea aka akyi bia no ɔkɔgye abɔ ɛmfa ntoa so ɛmfa ma mo. Yɛda ase, Apakan. Enti ɛberɛ so sɛ Ghana ni nso ɛfrɛ bɛ mu no, afei yɛdi nkɔmmɔ. Yɛfrɛ no sɔfa na yɛn nso yɛn sɔfa nkɔmmɔ no nyina no ɛne sɛ Right Honourable Alban Kingsford Sumana Bagbin ɛyɛ Speaker of Parliament. Wɔkyerɛ sɛ Ghana yɛpɛ sɛ yɛtu porɔyɛ ɛne kankan ase wɔ kurom ha deɛ a, na kyerɛ sɛ ex gratia ɛne Article 71 yɛntwam ɛmfimfiri Ghana o. Nti saa deɛ a yɛbɛbrɛ ɛwɔ kɔɔbo akwan so. 0534 050199, 0534 050199 ɛna 0593 40 65 65. Good evening. Good evening, Wapa Akɔgye Aboɔ. Me wɔfa ase bɛɛ ni ofrɛ me frɛ hɛn? Papa J, Tema Community 9. Papa, ma mentie wɔ nkɔmmɔ no nie. Ah, ɔfɛ no me metie metia wɔtiefo nyinaa, meda so mekyerɛ ankasa wo Akɔgye Aboɔ ne Roman Fada. Am sɛ kasa a speaker da to gua ne me nko ade megye to me paapaa because ɔman yɛ tumi ankasa. Ɛnɛ hwɛ amo tomatoes baako sɛ ne bo bɛyɛ amo ne mu baako akɔkɔdu hɔ saa. Onimpa ba bɔsom ɔman, yɛbɔsom ɔman just 4 years, yɛbɛtua ɔka fuel, ntɔ fuel, ntɔ nsu, ntɔ hwee, mosquito coil koraa yɛa na ɛkyerɛ de ma wo na ɛsan so sɛ yɛ gye ko akɔsi ɛ ɛkɔ sika papapa 4 billion ɛde ama wo a wo nnɛ orphanages bebree a nkɔla gu hɔ koraa, aduane ho a yɛde ama wɔn. Ɛsɛ mo de mi sɛ wɔn ntwam fi hɔ koraa, wɔn ka sɛ wɔn nfi hɔ koraa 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 koraa. Meda ase papaapa. Ex gratia ɛne Article 71, Speaker of Parliament si yɛnyi mfiri hɔ na ɛma korɔ no porɔɛ ne kankan corruption aseɛ tuo yɛ den wɔ kurom ha. Madwoɛ. Good evening. Good evening. Wo din de sɛ, wofrɛ me frɛ? Yɛde tie no nkasa sɛ ɔdɔkɔ bi hyɛ. Ma mentie o. I think so a good idea because obi a ɔkyerɛ ade no nso ɔyɛ ɔman no adwuma no bi a ana na ɔno deɛ yɛma no ex gratia na politicians nko ara na yɛma mo ex gratia, nti I think so a nice idea sɛ ɔmo twam. Meda ase. Okay, meda ase papaapa. Good evening. Good evening, sir. Wo din de sɛ, wofrɛ me frɛ he, mpakyɛw? Mpakyɛw, mede Mike mefrɛ fi Atiko. Ma mentie omfi Atiko. Mepakyɛw papapapa, deɛ papa no ka no deɛ ne nyinaa yɛ Article 71 ɛne saa ɛga mentwam because ɛnyɛ ɔmo nko a na ɔmo serve Ghana. Boss, teachers wɔ hɔ. Ɔmo sɛ ɔmo sɛve yɛn. Doctors, adan sisi hɔ nom a ɔmo ɔmo yɛ. Adɛn na ɔmo nnya saa adeɛ no bi? Dɛmɛnka, mentwam. Na saa abammɔbɔ ni deɛ mepɛ n'asɛm akyɛ maa no tititititi menim sɛ ɔyɛ nokwafo o but the people around him na ɔma no kwan but Nyankopɔn nhyɛ ne den na ɔnya yɛbɛ support no na yɛntwam. Meda ase, meda ase. Yɛkyia obia wɔ Atiko. Good evening. Mepakyɛw wo din de sɛ wofrɛ me frɛ hen? Mepakyɛw wo network no ɛm sɛ baabi a wogyina nda ho kakra ma yɛn. Aye. Spintex Road, ma mentie wɛ. Ɛnyɛ bɔɔl, yɛmmɔ bɔɔl, yɛbɔ parliament asɛm ɛna sɛ woantie. Na ɛ ɔkɔgya bɔ. I think sɛ news no ɛyɛ ɛ corporate news ɛ wei ɛ abakan abɛka n'anim. Dabi yɛntumi nfa nno ɛnyɛ mepakyɛw deɛ yɛbisa no woantie nti na woka bɔɔl ho asɛm yi Madwoɛ. Dickson Baadaako Kwaku Gyegye Drogba Drogba Akyem Adukuro ma mentie o. Yes sir, yes sir. Wafa nyame nhyira Kristo. Ɛɛ wɔfa ɛɛ sɛ na nsɛ koraa na parliamentary kɔtena ase sɛ MPC no koraa nso wɔkɔyɛ nhyehyɛe ama wɔn a wɔba ahomegyeɛ mu a wɔbɛgye biribi kakra mɛboa a. Mm, pension. Ɛhɛn nti na otumfoɔ kan no sɛ dɛ nko ara na ɛwɔ ɛɛ Faasa House anadwo bi anaasɛ ɛɛ ɛɛ. Parliament House. Dɛ dɛn na mokɔ akɔgye wɔ hɔ a obi bɛdidi atɛm ansa na wɔn sɛ na ɛte? Wɔn sɛ wɔyɛ nkyea ma wɔn ho na ɛbɛboa wɔn. Eyi a wɔyɛ ama wɔn ho yɛ nyɛ obiara nka bi ma enyi. Wɔkɔyɛ aboa wɔn ho. Ade na yɛpɛ sɛ yɛtwa mu yɛ ɛnyɛ nhyehyɛe papa. Wabɛyɛ sɛbe wabɛyɛ adwuma sɛbe awie biribi afɛ biribi anya biribi sɛ sɛ wɔn nsa nya wɔn ɛnsi wɔ baabiara. Eyi de yɛ ne asɛm ne yɛ adwene paa. Me nso meda ase. Good evening. Good evening. Wo din de sɛ wofrɛ me frɛ hɛn? Yɛfrɛ me Ato Nti mfiri Ɔbo Adaka. Ma me ntie mfiri Ɔbo Adaka. Mepakyɛ ɔpanin ne kan nokorɛ paa sɛ motumi yi saa wei no firi hɔ a nka yɛ nyinaa mobɛtɔ meda ase bye bye. Me nso meda ase. Good evening. Good evening Ɔkogyabo. Wo din de sɛ wofrɛ me frɛ hɛn? Frank Naro ni o dɔ me nyinaa mɛyɔ. Ei, enti wowɔ wiase? Mehyia hɔ papaapa. Ewiase yɛ saa, yɛse aberewa, onya nkwan pa a wɔde n'abatwɛ wɔ ne kraman, ebi na woyɛ yi. Fa mbɔ de kyɛ me, fa mbɔ de kyɛ me. Mede akyɛ wo, ma mentie wɛ. Fanboy, fanboy nso sɛ menkyia wo ma no paa. Yɛgye wɔn so, fanboy sport. Ɛwɔ Chinto. Yɛda wɔn ase, meɛntie o senior. Ɛɛ, ɔpanin no asɛm no a waka no. Mhm. Yɛn mu dodoɔ naa yɛgye tom because ɔpanin ɛyɛ ya se obi bɛyɛ adwuma sa tikyani bɛkyerɛ adeɛ saa mfie ɔbɛkɔ 60 years na yɛama no sika ɛnu 200 million mpo ɛnso MP bɛkɔ parliament akɔgye sika kɛseɛ akɛseɛ akɛseɛ meeting wɔn yɛ wɔn gye allowance Kyerɛ sɛ yɛma wɔn garden boy, yɛma wɔn biribiara na 4 years pɛ no, yɛasan soa sika twitwiridii asan de ama no. Wonya yɛ MP a nso ne yɛasan ama wo V8. Adɛn? Enti yɛsrɛ deɛ ɛɛ Speaker of Parliament aka no deɛ, yɛnim sɛ former President Mahama nso aka sɛ ɔno nso ba a ɔbɛyi afiri hɔ. Nti mom yɛmfa yɛn bɔ nta wɔn akyi na wɔn nyi mfiri hɔ na Ghanafoɔ yɛ sika no ɛho ntɔ no kakra no yɛbrɛ dodo. Ɔpanin meda ase. Yɛn nso yɛda ase papaapa. Good evening. Evening. Wo din de sɛ wofrɛ me frɛ he? Nana Yaw Winneba. Nana Yaw Winneba, ma mentie wɛ. Ah, me, Ɔkongyabɔ. Yes sir. Ne sɛ mpanyinfoɔ wɔn ba parliament a wɔn se wɔn bɛ som Ghana ana? Mm. Ɛsom na wɔn som Ghana sɛ Ghana na ɛsom wɔn. Ɛno ne asɛm no. So yɛte kurom ya mpanyinfoɔ at least mo sɛ mo abɔ mo brɛ wie o. Nanso mo ba akyi yɛn ni yɛ gye akyi no mo nkae yɛn. But mo a moyɛ mpanyinfoɔ 60, 70, 80s mo mo nim sɛ sika yɛ dɛ. Bɛyɛ na yɛyɛ nkwadaa no. Yɛde yɛnim sɛ sika yɛ dɛ mewɔ a. Ɛno nsɛm bi kɔ so a, the way a youth no, wokɔ wokɔ like grassroots a, amanfoɔ ebu afu ankasa, I'm telling you. Like, nneɛma ɛkɔ so Ghana no, amanfoɔ ebufu amanfoɔ mu ankasa. But yɛnya yɛn akamafoɔ nti, but yɛhwɛ election deɛ bɛsi. Okamafoɔ, ɛno ano wokɔ kuromoti. Yɛate yɛate aseɛ nim paa yɛate aseɛ. Mo. And you we will show that. Yɛda ase. Wɔn mo anwene mo ho a December 7 mo nso hwɛ na mo anwene wɔ biara ho wɔ kurom ha. Madwoɛ. Good evening. Yes sir, wo din de sɛ ɔfrɛ me frɛ hen? Ɔfrɛ Bɛɛfi, meka sɛ fi Gomoa Brofredu. Gomoa Brofredu ɛwɔ Central Region, ma mentie o, Bɛɛfi. Masa, mepɔkyɛw, aba abansoma ne ba den na ɔreka dame no, wakɔ pal, double pay na na amdo ka ho, ɔno so na wakɔ parliament aa bɛyɛ awɔtwe. Na ɔwo ebedzi abɛyɛ CK a erobɔkɔ yi, nna erobɔtwa mu. Wo beebiara gye ntsi ɔwo robɔtwa mu. Ma bɛyɛ a bɔkɔ akɛyɛ MP, ma bɛyɛ a bɛkɔ akedzi MP, dɛ oyi yɛ MP. Tse a bɔbɔ ansaana ayɛ MP. Na sika kakra no a wɔdze rema wo ma wo so de bi ato wo kaar no, nna abansoma no baa dɛ ɔrobɔtwa mu yi. Papa, ayɛ biribi wɔ hɔ a wɔne yɛn nyinaa yɛmfa sisi mfa nkɔ akyiri kakra anaa? Meda ase. Me nso meda ase. Adwenkyerɛ te sɛ hwene, ebi deɛ so, ebi deɛ sua. Madwoe. Mepakyɛw yɛ agya daddy. Ah, me wɔ faase bɛɛ nie. Mpakyɛw Comfort Asare. Mekasa fi Pig Farm. Ah, wo din yɛ me dɛ sɛ Ante Comfort. Ma mentie wɛ. Daddy, me nso me deɛ ne sɛ, sesia yɛabrɛ. Yabrɛ paa ɛma president foɔ yi. Sisi adɔko no wontumi ntɔ. Kokonte olunka first nurse ɔmo ankasa tɔ ne 17. Sisi 25. Eburo 30 cedis. Aw adɛn? Nti yabrɛ nea ɔmo sɛ ɔmo bɛyɛ no me me sɛ sɛ me se mɛkɔ so a ɛbɛsɛe. Sɛ nea ɔmo sɛ ɔmo bɛyɛ no, ɔmo nyɛ. Sɛ nipa baako wɔ sika, binom di awerɛho hyehyɛ zuzuru me lionfoɔ yi, ɔmo bɛpira saa kɛseawa yi. Nti nea ɔno na ɔwɔ parliament, ɔno na onim nea ɛkɔ so ɛwɔ parliament, nti ɛma so. Ɛwɔ Yesu din amen. Medase mepakyɛ woyɛ me last caller madwoe. Yɛ nua o wɔfa. Wo din de sɛn na afei me frɛ me wɔfa ase. Wei yɛ wo nua barima Otu Kofi a me kasa fi Sowate. Ma me ntie mfi Sowate ɛno wɔ yi. Wɔfa ayesua no dehyeɛ o ɛwɔ Sum Asamankɛse road wo bisa Apaka GH ɔbɛka akyerɛ wo. Yɛn na wakyea Honourable Teddy ama yɛn wai. Mpakyɛ yi wɔbɛte. Ka kyerɛ no sɛ wɔyɛ fantastic papapapapapa na nka yɛnya no so 20 a nka Ghana sesa. Mate wɔfa mɛka kyerɛ no ama. Mo mientie o. Wɔfa. Hmm? Nyame nhyira Abambagwen paa ɛne adwen pa a wayi da no adi akyerɛ yɛn anwummere yi. Wɔfa. Na yɛn haw baako ne, na mmom na ɔman no na yɛhu ebinom pɛ sɛ nka ɛmfiri hɔ bɛ wɔhu sɛ hu kwan wɔfa so aka no afa. Na sɛ nnɛ ɔnabɔ abambagwen a bɛtumi abɛka ama yɛn a, yɛn nyinaa yɛmfu aso na sɛ yɛntae wɔn akyi na wɔntumi sɛ saa mmara no ma. Dɛn nti na obi bɛtumi akyerɛ ade saa 40 years, obi bɛkyerɛ ade 50 years, na ɔbɛkɔ pension, saa sika no ɔnya na obi abɛdi 4 years pɛ na ɔbɛnya saa sika no ɔde akɔ fie deɛ a, ada adwuma no obi yɛ sensi ebinom anaa? Mɛsrɛ na yɛn nyinaa yɛmfu aso na yɛnyi mfiri hɔ. Wo ne Nyame nyɛ adwuma wɔfa. Me nso meda ase. Nti abusua momma yɛmfa ɔfrɛfoɔ yi nsi na yɛntumi mfa obiara biom. Yɛda mo ase. Yɛhunu sɛ lines no eh, me wɔfa ase bi wɔ se brenkeɛ na ɛbrenkeɛ nanso yɛntumi mfa biom. Opee laba Na ɔno ankasa no wakeeping yɛ ne dɛ sɛde wasi agye soro tum no awurade yee hitman wɔyɛ nipa bɔfo o hmm. yɛsoa so a hitman is up next wɔde awosoɔ na ɛba na dj omarion ɛde ɛkɔ facebook no ɛso ɛma wonya bi hwɛ yi mo a mofrɛ yɛ mo a mo antumi amfrɛ Mo nyinaa yɛda mo ase, mo a mo tɛste yɛ, mo a mo antumi antɛste yɛ, woyɛ Ghana ni nko ara deɛ a, Kwadwo, wogye koo, gyem so, wogye mmra. Wogye mmra. That's right. Ka wogye koo, ka sɛ twɔlɔ. Twɔlɔ. Na medi me ho atɛm a menim. Kwan na ade bɛnam so yi. Kwan bɛn na ade bɛnam so yi ɔkɔ. Dabi sɛ mɛkyerɛ wo nkran no. Eh, na wokyerɛ me a, sɛ nka sɛ nka wodi kan kyerɛ me ase ansa. Dabi. Na ɔka na megye so megye so mewie ne sɛ. Wogye so wie a nkyerɛaseɛ no abɛba. Okay bi a hitman bɛkyerɛ me aseɛ wɔ akyire. Hwan? Menha me ho koraa. Hitman. Hitman nkran kasa. Wodeɛ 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 wogyegye ne mpo o. Kyɛ sɛ na hwe aseɛ na wopɛ. Enti abusua yɛde bɛsi wɔ ha. Akenkanfoɔ mmienu Edin a megye soɔ yɛ Gangsta Cat a meete nkura wɔko gye abuo okra no menɛ. Ɔsɔfo panin a mahwe aseɛ sei tɛm nhyira pa Kwadwo Same bii na ɔkɔ nkyia kɛseɛ paa nkɔma Efia. Ɔsi ɔtie dendenden. Afia bɛyi. Ɔwɔ Boblushi market hɔ nom. Ɛno ane Afia? Ɔhɛn ne din no yɛ Afia, yɛmfa no Afia naa. Ɛɛ yɛmfa no saa. Ne din no deɛ menim ayɛ Afia, yes. Ɛɛ deɛ aka deɛ mfɔɔ so koraa mfɔɔ so. Ɛɛ ɔtie yɛ paa dendenden nti nkyia kɛseɛ paa nkɔma no. Yɛda wɔn yɛda no ase. Agbogbloshie ɔtɔn gyeene anaa? Oh wɔn yɛ aduane tɔn. Aduane anoa? Ah me na meka kyerɛ wo. Awurade. Ɔse don't mind your wife koraa. Saa na ɛdi Oh saa na ɛdi ne teɛ. Nti bra na. Opele ne fie. Ɛbɛfa. Opele ne fie. Abusua yɛ kra o. Nyabrɛ ma Opele. DJ Hitman is up next with Awosoɔ. Yɛakra o. The Yale News.